abusua na wo ho te sɛ minim sɛ Kristo adom wo ho yɛ sɛ wo hwɛ me wo afidie so a me din ade frɛ me ne Prophet KB Emmanuel King wobetimi afrɛ me Dr. Ogyaba for short the Seer sɛ me ba wo afidie yi so a na me ba amwo hu die Nyankopɔn tumi yɛ die Nyame fa nipa ma so yɛ awieye bre mu sɛ wo pɛ baabi abɔmpa yɛ baabi a ebetimi aboa wo agye wo hyɛbrɛ asi baabi yɛ di a na ne untimi nyi transformation factory mfiri mu nyɛ hwe Holiness of Christ Ayo Ministry International yɛ de program wanwaso kɛseɛ bi hyehyɛ so 21st of June sɛ fiada anɔpa no awurade bɛyɛ mawurade na mɛyɛ nako aprɛko pɛ. Because a prophet of God has ministered to me, and everything that he said about me is true. Everything. Descriptions. Everything is true. Are you married? Yes, please. You are legally married. Yes, please. I saw a certain spirit coming from a sea. It came in the form of a dragon. When he got to where this lady was standing, it turned to a beautiful man, a beautiful woman. My God. Fair colored. All of a sudden, I saw in the realms of supernatural that the spirit just entered into this lady. And I asked the Lord, what am I seeing? All of a sudden, where's your husband? He's there. Where's the man? Come. Stand here. I am working something here. At the end of it all, I will just give a final verdict. God bless you. What I'm seeing now, I saw you, your wife. I saw you the day you were having your wedding. You were wearing something like white suit, yes. And down blue, yes. And it has blue design here, yes. And you were having white flower, yes. And you were having some 3 pink ladies, yes. And that pink ladies, they were having blue flower, yes. And aside those pink ladies, you were having a lady who was wearing blue, yes. And that blue, I saw that blue standing at the back of you. And after your wedding, you went to the seaside to shoot, To take pictures. Prophesy. And then, as you can see, these are some of the pictures. Okay. And then I'm sure. You are shocked. I'm sure. You don't believe in him first, or? My wife was the one who used to watch him on telly, and then she convinced me that we should come. When you were having that photo shoot, a certain spirit migrated from the sea, was coming in the form of dragon, and the spirit came closer to you. By then, you even heard her on your lap. It's true. It's true. So by the time you heard her on your lap, it's there that the spirit entered her. Jesus. Because by then you were even finding it difficult to carry her. And the lady in blue said, I want to Brahima Mamemwao. San no panini anopa yedi akwankyere nwanwaso eba bebu akwam. Ama wona wadwuma samaye basa, omo akwantuo na ye basa, omo ware samaye basa. Ama omu hunu baabi omo fa omo tin kwhye no saafo ni nyina ye no omo di nhyiemu ye di mpa ye awe mpa ye. Na mabawura sunsum ahwe adekronti a wontimi nware ye. Na mahwe adekronti a wo hyebre na tete apansam saa. Na mahwe adekronti a enim griase eka eni asesabo aba bedi wo life saa. Bemei emfa nhye wutirim se bibi ani wiase. Se bibi ni wiase anka woda anka wopono etwa se wugya ato ho. Bibi wo wiase pa. Sunsum nneema wo ho. Wokan Mark chapter 5. Na Bible say abrantie bi a minhyɛ da nim sɛ na wɔyɛ mfantini bi a minhyɛ da nim sɛ na wɔyɛ anwonani di a ba Bible ne kyerɛ sɛ na wɔwɔ kuro bi ɛfrɛ hɔ sɛ Gadara na wɔwɔ saa kuro ni mu a wɔyɛ ne business kama ɛna ahonhommɔne bebree ɛnyɛ baako nyɛ mmienu ahonhommɔne bebree bɛbɔ wura no ku n'anim ase wɔ adwuma mu ntimi nkɔ adwuma asɛ no n'anim onyam wɔ fie nti afei deɛ honhom ne pagya ne firi mansion papa a wɔtim ɛde ne bɛsene kɔda asieyɛ ɛde ne kɔda abodan mu abra na ɛnyɛ ne pɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔda hɔ brother sister
sɛ wohwɛ me sesia na woyɛ w'adwene sɛ biribia ni hɔ sɛ ɛsɔ wo nsa ne wo nan bɔ mu a wankasa wobɛgye wo ho but ɛbɛkyɛ. Seriously, for this man, I never doubted him for once. I never doubted him. Yes, so I'm really, really happy. The reason why they attacked you, Professor, in your family, they never wanted you to get married. Yes, it's true. They never. It's true. I am in a certain family, they call them Bewa family. It's true. It's true. So I am standing in front of the family members and I was questioning them. I was asking them the main reason why they are tormenting you. And they said, you have come to take glory in Bewa's family. And for that, I saw a certain woman claiming, Anas, my God. Was so bad, and all of a sudden I saw this woman going to spiritual realm. I saw this woman having meeting underwater, and all of a sudden they sent that woman to come and torment you. And as at now, I am seeing the spirit of miscarriage in you. It's true. Two miscarriages. Two miscarriages. I am giving you a prophecy. Look at me. My name is Prophet Dr. Ogyaba. At the end of this service, you will conceive and you will give birth to baby. Enuti na meto nsafro say abrantie na Mark chapter 5. Wonya honhom bone na esse ne hyebre no. So meeti Christ na hyebre ne sesan ye de a meto nsafro. 21st June ifiada anopa sore. Eye diplomatic service. Wonim say when wodi fo hia pe hyebre ne sesan. Enuti na meto nsafro. Adwuma sam ni nkoyie. Mimi kuta akwankyere na woba mikuta da prophetic power yedi nka de scanning wi a ne de akwankyere gu akwan mu ne pagya prayer topic ye bossa na wodi adanse eba na minim say adanse ankofo de beba no wonso de wodi beba. Amen. Yes, wa ebe pray amame. Wow. Be say match no mo ho. Okay, mama bra be gina ha mu. Aha. Gina won chen he ya. Aha. Gina ha. Aha. Wodi gina ho pa obetimi gina ho. Wonan na gina ho a. Yenko. Ade na Yesu aye. Mpacho be say match no mo ho. Aha. And I'm back counseling. Na me dey me how beto when Jesus name. Na me say me person me worry. Wow. Be say 6 years ni. Ah. Into me worry me ya na mfa. E man ne ba no mokọ. Sa. Omontena 6 good years. Ah, enyo na me hye nkom okumase am ka say wo ba bi na nkwa so ba no pam no. Pachan. Eyewa. Pachan. Ah, me kire time oba ne de baba bedru ne yam ka say enko ho na obenya problem. Pachan. Ba we dey me ba canceling wa ya. Aha. Awade de wo ba ha. Yes. To me ba na ka kire me say me spiritual marriage. Na I'm say na so for so na spiritual marriage. Yeah, o dia wo. E ma dey mo ya me na kakara. Ana me dey tu enim na ka kire me say agi say ya spiritual marriage no ho adwuma. Nti o ma me nyanka soap ni bi. E na wo koye ho adwuma. Na me koye ho adwuma. Wow. Nti ono na chi no. Wow. E na me share ababa we. Wow. Na accident can rather say bibia baso life. Wow. College. What worry? Pachwane. Ah, wedding pictures. Hey. Wow. Asembe na akache omo asuje die nti awade omo amoma twontwom no. Asembe na wakache omo bibi kire omo. Suje die nti wote woni buofu sa aka bibi kire no. Shenikran sa wo de na den kura sene no ka bibi kire. Akara metimi aka ne se de na na ye me nwanwa ne se me se na sofo nso de ye de na sofo was spiritual marriage. Ho akara na ha me. Na ha me pa. Na so we share the hunufo ji asa asofo no ye woni nimu. No boy, no cry. Na everade hye no honu nya na kakra me kan a kire me nua me ma ne asofo fo nyina ne se or how bia ne kwan a obefa so a obeyi ano your physical issues or your spiritual ones wo. Wow. Na everade hye no honu monyam be hu ye papa everade afa no so agement wo a won so wa ha wo problem bi no Jesus bomodian ne tu ho anamo na everade be fa no so age ho bon san gasia ba Jesus. Okay, anunti na meton safro say 21st June in jeja wo ho ema asem bi mfa wase in jeja wo ho ema obi mfa wase kan enwa nanka
na wieye bremu Bible say mo hwɛ madaagye yie na bra ye wo mu ye brebɔne obi betimi ade wafa baabi akɔsɛ wo nneɛma on sɛ wo yɛ adwuma pa nso hu sika wo yɛ adwuma pa o adwuma bie ni hɔ a yɛde ma wa wontumi nyɛ nso hu sika me no kasa sesi yi wo pɛ ayi aware bi aware afei so wo san so apɛ ba eba na nso wadi adanse nyame ya de kese amame me ba efia ha ne misei ene usunyare ho na me fa yefunu bia na say for miscarriage enti me behu papa no ka kire me say wo de akwanhye begu for mama me ampa papa mama kwanhye ama me kokoye ya amante no ampa ho ana me fa yefunu enti enne na mabasem ho be kire papa na makanhye obi enkran Ghana ha bibia obi ase se fa ni nyinse mo asema na se problem bia no oba papa enimu a adum ni tumi anya me dia adum na wie brain nti no o problem no e be solve na menti na fie nka se enye no kre enye si eye real oba papa problem bi o ho bia no obe nyame tumi bi si ni so na enwosra no ni adum se de ne me so for miscarriage na doctors kre ka se enye possible se metimi atiki seed no me ba papa se nipa na aka na nyame so se de ampa ode akwanhye gu fom no so no boso me na ampa ho menyin say am say 9 months mu na we obi eni me say obo asedi me NDC one organizer obi eni me say me na TV so say me twatwa na say ni na we ni ade kese a Yakopon nam na ko Ogyaba so aye edi ama me awo ho ye de asere me ama ekutia ne nsem de me ane du ba bia it me de awo sere me na me ko hye dem na me isu wow nenso me ba hey 2 months pepe amede me yanko paase kese nti obia wo pe ba no me de me si wonya gidie no mra ha enya bi se de so nya bi be ma no te se wawo no de ugya wo te no asembe no kan emra na menyem no ena wo te se menyem nti no wane mebuhyiani bi di nkom ena o ka che ma me nu ya bi wo chi bo flow to your prom ho a ma me wu yo wane di na ade ti ono de me e fenanti amoka wane kwadi nkom sa anti won so ba no me ye ne ho ade wa anwa ma me ena ma me ye se wo sa wonde na wo so nya abotre no wa so ba nde nya me betua ne ka pa so wa anwa ma me won so woni mi je akwa wa ma be ma hofro ti ma me no bisa me ma me ka chem na me ka chem se me die ne mfiri me ba ono na enya twa honhom no so wo fa me chia wale na wo so me e kompa e bono oyi ne nti me na ntem ti ye na me so ma me ni bele se wo se me force na me so me wo ti me tugidi anamo me TV ho ana me hwe o na e papa Ogyaba no ye awo ho akwankyere se ya ma amanfo na me se we de meba me so me de masima betu nanim enso se de amanfo wo me so me wo bi ba ye o kyere ma akwankyere aboso me ensampo alu na me nyi san ye sisi abe ma na te se wawo be ma na te se ma wo ne ya papa first kwa no ba ye ho no mpa se kura de wo ja ye kuro no so kra ba ho ma wo bi kai ba ma le buki ha se be ma no se wo tie me no TV ho a me ka je se na ne nyusu aduro bia na me ne tie na twa honhom no anya se na minim se nyame nipa bi wo wa e fe no Dr. Ogyaba one day on e hye e fense oni bie ona bua obia opeba eti na minim tie che na me hu no na kese me ne ntem so ati eti Nyankopon na afa Dr. Ogyaba so ama me nso me timenya akura we oda me oyiwa ma yenhia na se ye ka se awurade de oman no odifo bi atenamu a oman Ghana metimi abue ma no aka ade a kire wo se awieye bremu Jesus Christ wode ne ma ye adwuma enu ti na meton safra wo se eye 21st of June ifiada program na ye de hyehye so anopa no bomodin na wankasa twitwa wo ho na hwehwe ade a ye frɛ ne se enkyene kitwa bi osemoni asase so nkyene se nkyene da yira enya mahwe biem gise wo hwiegu enipa tietia so nti wo it could be say you are lacking salt won kyene a wo ye no emu de no atu se sia bibia nkoyie
uti fie enso obi amfa wonye hwe sister wanyina duru baabi o onfefo ware aware ni ntimi mba opese otu kwan waye bia da bia refuse afedie abrofo no kra ka kiro se ensi ho na da wo besi wo no ombeche wahwe sesi awu hu de wo beye ama wabrabo no wakansinsemu onfefo na akugya wo no hwe sunsum nyoma wo ho anu tina Bible ne kase Nyankopon na ye som no wo ye honhom na wo mo som no honhom mu ene nokure mu me to nsafro na ye hia minimu say Jesus Christ be fa me so na waboa wo. The month of January na me beko interview nti mitu ho na ma say ese me bana me hu odi hu for no state prophet Dr. Ogyaba nti me baaye ma obi bi nsem so kire me ma me akwankire say me nya orphanage akwankire osanso ma me to perfume baaye ma obompa egusu ma me say da me ko interview no me fa bi spray me ho na me nko na nokra ni nyame ani me ko interview no man di 5 minutes kra questions obusa me be mienu nyensa bi nyana me munu me hu ni say man hyedan yi anu ye but ewiye no on the stamp si so ma me ka che me say me visa no approve na me gina ha me da nyame ase me sanso da papa Dr. Ogyaba nyame fa ne so de me je me ntin mo ha nyame wa ye bebre papa me da wase visa no enu nie American visa school visa me say papa me do ho ma me no wan hwe manim o hwe ni computer so saa enso nkofo a omko ja me no o hwe manim face to face cheso no mo kasa edu mi so o hwe ni machine so one question, two question, third one and one no see your visa has been approved. Me call me J me slip me buy me J me passport visa yi and your boni it is all fee now the engineer men there and the wow lie and when you see seeing is believing and when you visa ni me picture no and the bombole no it is all met me akwa ba ye uhwe mo ya cho it is a multiple entry it met me akwa ba student visa ne bom no it me so fie na eyo say ye hihye ho bi anantro bi a na wa na wo dada ho na me tai hwe papa wo Facebook na me locate no na me tai hwe me aboko bi service ne aputo jade nyina na me hwe na bibi ye me say braha ansa na wako interview no na me instincts na sana na me instincts e ka che me ye me say braha na ma ntwetwe me na ase me bae na enu ni ehu adanse me bae nso no nsem piepie wa ha me bae papa ka che me say wa hu se mako ama menya nti se odi akwankyere anase odi nyoma tu akwam ma me na bia ye fine ye musa me question dodo me se papa manche omo ano mo di mani nipa 10 ekoja me omu na yefifi si omu nyina na wo pe me call ye che se man kasa edu babi na me hu se questions na me yi ano no we dey men yi ano ye nti na me feel say ahwe kra na ye mfa ma me but de nyame aka no na waka me answer last question we are your visa has been approved man no kra nsikura and no see your visa has been approved nti ene mo ha me de nyame ase with Dr. Ogyaba so ase won nyoma wa ya ma me bebre eden na wo ba council eden na wo hu ya wo piri papa obo me din me send body no send sapon me other names so ka ho and oka ade bi eno me personal issue oka na mu say what papa is serious or you di hu for ampa enti after the no boss na mu say yes I am at the right place enti ode in osan so de akwanche ni two mam chese me so me di so pepepepe amekoye no nyame adom me koye man stress chese man kasa mre kura me nyoma mensa o ko school be na o ko adenti na o choose school we chese enwa keke eno se with the visa na ma your visa has been approved visa no nyame adom visa no eno nie enti me kramia minipa edupoku onu na bo ame me ye processing bibia o fili bibia ma me Jeffrey onu na bo ame with application bibia me danase sanso minua be ma onu so no o ma me vim onu so ima
Midanasi no so di Emmanuel no so midanasi pa na me nua ba pani Jennifer chese me ne ne tight ono so ne mpaebo no bom pai ma me down no so asipa me kra me na fufu nyina me ko agya obi amu abem se wo ba obi chese me man kan che obi ampo ma ye ma adwen se ye den se me ba ha ansa na makọ interview no ati wan kan che obi ansa na wo ba ha because me ya dia me mpese me ma nkofo bebre hu we say your secret is your power nti me ya dia me pese ye wie ansana maka na me mpese obia be se obebu mabem with na wasofo beko ye beju sika di asofo adoso na omu asose asofo aba no azan kwa na ahihye ho mpesa me mpe discouragement bia nti me ye say me dey forward ever backwards never. I said you hear what because and over hand could do when you must some eza wana. Obie ni ho oji menum asem. Obie ni ho me baya ne say otena se delay so edu so anu awrem me baya de papa kai bia so 100%. Benyame ase. Ye kaso odi4 wo man nimu a te wo ho ase. Na odi4 wo man nimu. Enu ti me ton sa fra 21st of June yi minimum say what the war how na what that dream nyina ba na nya se wo bedu ho anso na ebuo ya no na ye bom paye because ye nim say o Kristo ni wakode ne mpaebo ene mpaebo da no eye okon da ye ne Satan begina ni ya tiesi enim ni enim ni ya di Kristo tumi ne na ho den ye di abowura ne nsra ban mu ni akofa ye no ma pa di so nti saa da no me ne commander ni be di monim na ma raise the prayer topic maako 15 ye be wie shebre ne besesa me say saa da no I am the general because God ministered to me that on the 13th of August let her come on the 13th of August someone died and it's just like a father to them and on this year 2022 I am seeing another lady who is standing at the back of you, shedding tears, and she's claiming she's called Kate. Kate Dakwa. That is your sister. Your sister had a dream, saw a madman. The madman pushed her into a pit, and that is the end of it. And God is telling me that they have initiated someone as a queen in a certain family. So today we must deal with it on this altar. Hey! Listen to me. After praying for you, the person will die. Amen. That queen must die. Shout, the queen must die. The queen must die. Or can you shout, the queen must die? The queen must die. Because I am there in Akosombo now. Something happened. They killed Dakwa. Dakwa saw herself in a dream. Someone pushed her into a pit, and that was it. Dakwa died at the age of 40 years. That is what I'm saying. 40 years. Yes. Mama, 40 years. Yes. 40 years. You see, they buried Dakwa on the 4th of June. Yes. You did the funeral at New Senchi Apaso Yes. Community Center. Yes. Professor Imagine. Nínú ìgbàdé bá bẹ fa mi so ní wọ́n bá bẹ yé bíbí ama sister yìí a wọ́hwẹ́ mi fi sẹ́ ẹni ọmọ nkọ yie na hwan na ẹyẹ wò sáá na hwan na asọ di etia na honhom bẹ́ẹ̀ na ewu fie hɔ a ɛkutia nipa mma wagye Kristo adi wagye n'asɛmpa n'adi ɛnso wɔ brɛ ɛnyɛ nwanwa ebi si wɔ Bible mu na Bible sɛ Job Nyankopɔn bue n'ano ɛdi ne ho adanseɛ sɛ oye obi a wɔtene ɛnso na Job fa ɔtae ne amanneɛ mu ne mmoa nyina gui agyapadeɛ nyina hwere no Job ba bɛyɛ mmɔbɔ ɔkronkron ne hutiw ni ɔbaaba bɛyɛ mmɔbɔ afedie akɔtena bɔɔla so ɛne wɔsesa bɔɔla so aduane di enti biribi sei ɛrekɔ so ɛwɔ asɔre bi mu ama elder bi brɛ ɛne mesrɛw wobɛtumi ayɛ kronkron ni you can be so pure and yet you be poor adintra you are lacking what Job was lacking. Job was lacking the presence of God because when Satan was at the presence of God, Job was absent. Job was lacking a prophet. Job, now we knew odiifoɔ. Ɛno nti abra ɛhaw ne mene no na wɔtete
na wɔbobɔ dua dome no wantimi anhyia wɔ diifo te sɛ Dr. Ogyaba a ɔbɛka kyerɛ Job sɛ Job tumuda na ɛhaw ne bɛbɛ awieyɛ anka menyi ni sɛ Job bɛdome Job tumuda firi sɛ sunsum wiase sɛ na mehunu yɛ Satan na akɔyɛ ɔho complain ɛwɔ nyame anim ɛno nti ɔhaw na wo fa mu no nyame nsa wom Satan na ayɛ o complain ɛna bonsam ɔno nso ne nsa wom nti Nyankopɔn ne bonsam ɛde wo to my bet enti wo ka sɛ Job wo hyia wo diifo bi a wo hunu adeɛ te sɛ Dr. Ogyaba anka wɔbɛbobɔ dua ɛwɔ ne haw mu anka wɔn dome wɔ ne haw mu edu baabi wɔ sɛ no me nka da yɛde wo me wo hunu sɛ abranteɛ no afei depression ama ɔkeka nsɛm adentira wɔnhyɛ wo diifo wɔn sɛ du baabi a wotumi busa ho sɛ adenti ɛna hyɛbrɛ na tete apansam adenti ɛna wo papa ntimi ansi dan wɔn nso ntimi nsi dan adenti ɛna wo maame anyɛ white wedding wɔn nso ntimi nyɛ white wedding na ɛgya wa kasakasa ɛno na wokɔ social media na wuhunu wo bi a wayɛ wedding na wakɔtwerɛ to aseɛ it will end in tears woboa it will never end in tears ye nyame aka bom no onipa bi ntimi titim wo brɛ ɛna aduru sɛ wɔn nso ne odiifo hyia na yɛ bɔ mpaeɛ na awurade tumi sane na afei yɛ ba bɛkyerɛ de kuro nti a wo hyɛbrɛ na tete apansam saa yɛ de akwankyerɛ gu akwan mu na wudi adanseɛ 21st of June sɛ fiada wei sɛ fiada no 21st of June ampaye bedwa ɛwɔ Accra Madina aboko bi me say kwana kɔpɛ wo nkyene wo wi a per a seed of 100 cedis because yɛn yɛbɔ afɔre yɛ manyanka per a seed of 100 cedis wo wi a no per coins maako 10 coins maako 10 wonim Ghana for your problem sɛ nka yɛbɛgye Nyankopɔn adiifo adi na sɛ yɛtie deɛ ɔmo ka na yɛayɛ no kronkron kwan so a anka wobɛdi adanseɛ ɛdɛn na Yesu ayɛ through you. Fa mic no ko wa no Through you. Okay. My wife is in UK. Wɔ se enam die nyame afa me so ayɛ ne nti ne yere ɛbɛtena ha ɔde ne visa ɛbɛkyerɛ UK sisi a ne yere ɛwɔ UK sisi a me no woka sɛ when she went to the UK she was supposed to write an exam so that they will be giving her a certain pin so that she will become a full nurse in the hospital. If you want to be accepted in that hospital, you need to write an exams. But of frame no catch them say exams we must say Ghana ni bi enu awa pass da. Na say wo obe pass we free transformation factory and akokodu ho. Pe wo ye wei meni ni video call be se fa won sato ha ye say omo je omo kokko mark ya nipa bebrebe no ono kwa ne pass ye. Na winning bibi sa exams ro pass wie nso a na ya ma documents ha we betimi dia be fa ukunu o mani nyina African. I quite remember I was on Facebook and I prophesied to his wife and I said there's someone watching me now. God said this coming Christmas you are not going to spend it here, you'll be spending it in the United Kingdom, and for that you are supposed to come and see me. They came here and they came for counseling. I gave them direction and I said you are not going to spend your Christmas in Ghana. If you spend the Christmas here, then God is not God. After the direction, the lady got her visa and she went to the United Kingdom. When she went there, she said, I want to bring my family here. And they said, there is an exams. If you are able to pass, that is all. You are good to go. She said, Papa, they said I should write an exams. If I pass the exams, my family, my children, my husband, they are all coming here. And I said, go and write. Do this, do that, do that, do that. Pray like this. And the lady complied. And as I'm speaking to you, she has passed the exams. They have given her the code, everything. So as you are seeing them here, it will get to a time you will never see them here. You'll be seeing them in the United Kingdom. Yame waye biyama me ti me yidina ye osanda we o inkesinti mebo won samrani enuanum ade nyamia ye edoso ebura adwene ntiase so ne nyamia ye no mahode menyansa ntimi fa me nkodu ade se nyame
na ananope me de nyame ase kese me to ama dance ne so me de adanse bi sende osofo na 1st of April 2021 year na yankopɔ fa osofo Ogyaba so ehye me kom se enche me megusua ebetu kwan obehu wo UK na ampa kwan nam so kra me akasa menya opportunity etu kwan bedu ha no makɔ me emails mo a mi hu be me send email tre sa agency say me pese me be nursing eran say me wo hwa no mo frɛ me na me nam so nyame adom abedu me send the first video no na ye wo quarantine wo September mo ho na no kwasem ye piefi quarantine mo ana ye kɔgye ye permit nyame adom me permit ni me ye pie ya e ba bedu kra na permit na ye ready dada na ne na ka hono na wo se ye kɔtwero exams practical exams na che say ye ni UK NMC no ye nya ye pin na obetimi aye adwuma e wa ha no na me sua de na me practice na me titi amesi asa na de ko de wa hwa me ho be kire me iti me sa fra osofo me fra na wa mpupu niti e na o ma me akwankire na enua no akwankire na o de ma me no me dwa de na me se and then I ask him kesi o because sense akwankire na o de ma na che say it's a difficult situation ampa ye ko try exams no agi se nyame na ni nyina echi no nyame adom ma pass exams no bibia to ye u try exams we na o pass ya u pin no it take 3 weeks and sana aba enuanom me de no me pass exams ada na ye de ye ma me email say me ma pass exams ade chia na me pin aba wona me ne o pass ye crack this is ya me no ka say they are still waiting for their pin ache se nyame adom nia osofo e kan ye no abem pepepe se ne nyankopon enam ne so e kan ye enuanom sanyo nyame otiasio enti wa wo bibia eda wo so amane bia eda wo so bibia re hawo misro endwen ko ekire bebre fa wo hawo na odadwen empra osofo Ogyaba ho na ono no ye huhum nipa obehu ade potia eye wo eni nia ode kana ebe ma mane ni ohaw ne feel so enti mi mehu na me chindi hu adanse omodia na fa wo haw ne wadwenwe nyina yare anas eden sikasem me ka kire ne se me ho kire me pese enyankopon siesie me sikasem sa enye Ghana ehonom enanka obia ne senia ne niema ebe siae na che se me de ne nka nye ho na me yiyi wati ase eti nyankopon nam ne so amania okan ye na abem me di nyame da nyame ase pa osofo Ogyaba nyame hyiraw me ne megusua ye nhia wa anka ya so be ye hyepa che se nye akwanto impo owuo ne yare dom niema katanfo ahyehye adanse ne bebre me kaize me nkola mienu yare ye first time ye behu wo ka se danger ko me yem che se me mane ba ko be film na ye ho akwankyere it took a whole year ansa na nkola ne mienu nyina yare bo mo dam paso wo hospital omo ba company ade chie me colleague ba ko be hu me be sa me se o ba me shia no wo me gate nanim e wo ye hospital be bia na ye djuma o ba no me hu na me sresre no no anyinya nanim na me se part na de na wanyinya wanim sa e no si daye bi oson ye na me se daye bi oson daye na me mane ba ko efiri mu na me so si de me se hwe ye ti omoton da ya ti omoton da enye no na me mane da ha no me ni suro bia wo me mo esanse nyakopon agi o mama me dada adia asofa ye ho adwuma over 1 year ni afa na wo we ho masa sre eni gisem ampa me mane omo ho tomo eme ye yi omo kofie omo wo ha sesia omo wo ho hye enuanom nyame tiase e wo zayo timofa mo re hye ne nko hu osofo Ogyaba na bia be ye fine osofo nyame hyraw onya okese ontu nkwandem omma wadwuma no enkosoro anointing na odi adwuma no enkosoro bebre na baye titiu nipa wo wiase nyim nyina na ye ka Ogyaba obi ehu se an osofo oye ba ko pe nyame hyraw nyina amen
in tongues softly. So what are you telling those people who are in the house claiming that there's no direction? Let them tell them something. Bring them. And it's very important. Wow. Prayer, we've done it. Offerings, we've done it. But what we've not been told is direction. Direction. We've not been explained. We've presby. Nobody taught us how to direction. And what hymns near to you careful. So please, if you are hearing me, direction works. And it works through a true prophet, Dr. Ogyaba. We are grateful. Papa, I'm grateful. Presby, one never more Presbyterian answer one. Hallelujah. And who hymns in the hymns. Obahani and more panchere. I will come to hymns. A panchera papa winning a Irayan. Says the Oban Wadani spirit. Was it me in a dream home? Me commanding no media. I'm saying, your baby, I catch him said, hospital, no more fan showers up. I want to show us because Yami to me a Bogra. Yami wish now. Concept Cassia Fasha. So Nyankopon na wodifo so na yi Israel kronkron no wo wie ye no sanfa wodifo na so hwe wo mo wo se gimadifo di na wo bedi yie eno kire obibi se wo yie die no Nyankopon de ahye wodifo bi nsam enya difo nyina na meka adifo ni bi wo ho a ensam o mo ye no abonten no saa pepepe eye normal adenti na meka se ye normal because ye wo fake currency wo ho e wo sika eye fake ene ye wo odifo so o ye fake enunti se ye kaso odifo a die Nyankopon kasa fa ni mu na wo bo Kristo Yesu din na wotimi sodi gina awieye bremu eka Satan ni nyuma gu ono ni odifo na eka bibia kire o se 21st of June ye nyina ye hia ewo Accra Madina Abokobi maka kire o se Jesus Christ ono ni awurade enunti wo how na ete wo so no eye kitwa bi wonani me say why na agi yasempa na die na nyame abasa wama so no why so pa na adadi sa adadi wo so a ma yenhia 21st of June ma yenhia wo Accra Madina Abokobi Holiness of Christ Are You Ministry International the Transformation Factory. I am your transformation agent. Ma yenhia se wo peba se yade bi te wo so se nimbiase bi te wo so se wo wabra bona tete apansam Jesus Christ obeye onkwaje abotan ma yenhia e wo Accra Madina Abokobi na wo bedi adanse ankofo die bi me se afei wo baba behia me a eye ama wode hunufo ne kwan na menkasa. Mama, look at me. When I talk, then you respond. Yes, sir. Your landlady, the husband is dead. And the husband, he died so sudden. Thank you. And the wife even doesn't understand. Exactly. I told her I'll bring her. See, something happened in the house. That man was having a friend. I am seeing the friend as a ritualist. The friend introduced the man to a certain man at Sogakope Road. And I am seeing them pouring libation at the riverside. And they promised the river something. But the man couldn't fulfill the promise. The spirit came to attack the man and killed the man. So the man died all of a sudden. See, after the death of the man, the spirit is still in the house. So it was Thursday on the 19th of October. You were praying. It was Thursday evening around 9:43. When you were praying, you saw a spirit. And a year Juma. And we tin ameton safro say 21st of June we akwankyere ade begu akwan mu no
enye wo hu mfiri. I am telling you say we gold adwuma ma yenhia me ma ye gold adwuma for 14 years nie. Me srew me ma ye gold adwuma for 14 years nie. Me nkɔ fam da. Enye Ghana hanko awo ye gu Ghana de no. Me san wo gold adwuma ɛwɔ outside Ghana ɛno nso koso. Nti se me kyerɛ wo sɛ gold nsensem no akwankyerɛ ka ho a medika because me di akwankyerɛ gu akwan mu a me kwa a me mfa gold nyɛ hwee. Enti also ye gold adwuma wa ye gold adwuma saa properties ne nneɛma a Awurade ɛnam gold adwuma yi so ɛde dom nkɔfoɔ no wo de untumi nya mu baako kra ɛnso wo se wo ye gold adwuma ɛne saa 21st June we say ma yenhia ɛwɔ Accra Madina Abuko bi. Me se wo ba pɛ wo nkyene no pɛ coins maako 10 no wo wi a no wapɛ 100 cedis ɛmono na wo de aka ho na waba. Me si ye be jama manyanka ye be jasa nneoma kakra ni mu amanyanka na ma kyerɛ de ɔde nkyene ne baba bɛyɛ. Na emu se wo ye gold adwuma de a ɛyɛ apɛ perfume baako fa ka ho na me yɛmfa akwankyere mu akɔ. Me pa kyɛw ɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ o Kristo ni de na me de akwankyere yɛ dɛn. Me gye Nyame asɛm ni di or say wear the armor of God. Hey, put on the armor of God. Me pa chaw Yesu Kristo na ye di n'akyi no a wɔka kyerɛ sɛ we should put on the armor of God no ɔno kora wɔyɛ akwankyerɛ na wɔbɔ mpa yɛ ɛde ma anifrɛ ni no wɔwi obusa no sɛ w'ani hunu adeɛ wɔ sɛ me hunu nipa sɛ nnua. Yesu sɛ ei bɛɛma enti kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔhunu sɛ me a megyina w'anim yi wohu me te sɛ wawa board anaasɛ wonyina anaasɛ mahogany na kyɛ sɛ aberanteɛ no mpaebɔ nko antimi ansolve problem no na mmom etwa sɛ Yesu de akwankyerɛ ka ho. Mepa kyɛw mpaebɔ ne nuane akwankyerɛ ɛno nti Yesu de akwankyerɛ ka ho. Ɔka kyerɛ sɛ kɔhohoro w'ani no wɔ Riversilio mu. Akwankyerɛ baako a Yesu yɛɛyɛ a ɛyɛ me hu a sɛ nnɛ yɛbɛyɛ bi pɛ wanhwɛ ɛbɛ break social media ɛne sɛ ɔte ntasuo too fam ɛde fa nɛteɛ ɛde fa nifrɛ ne n'ani so. Jesus mepa kyɛw adiifoɔ yɛnyɛ nyansasɛm na mmom yɛyɛ nyamesɛm. Ti Yesu wanyɛ nyansasɛm nipa tibia mu nipa adwendwen mu no obi a n'ani afira na n'ani nhunu adeɛ yɛsan de nɛteɛ kɔka. Nanso Yesu ɔte ntasuo too fam anso hɔ a wɔde fa nɛteɛ owie no wɔde fa nifrɛ ne n'ani so. Ɛyɛ akwankyerɛ o owie yɛpɛ ɛna ɔsɛ me san mo akwankyerɛ atwa toɔ keka hurihuri ne nam saa kɔpem sɛ obɛkɔ akɔhyia asuo Silio. Ɔsɛ nam hyia river pra menyɛ ɔsɛ mempɛ pra na mmom kɔhwehwɛ asuo Silio. Ɛkyerɛ wo sɛ obi kyerɛ wakwan a wonim adekoro nti a wɔkyerɛ wakwan ɛno nti na meetɔ nsa frɛ wo. Nifrɛ ni no kɔyɛ wie yɛpɛ n'ani na atie yi afei ebusan sɛ wohunu adeɛ ɔsɛ mehunu adeɛ o what a mighty God we serve. Ɛno nti na meka kyerɛ sister yɛ a ɔhwɛ me sɛ wo haw na obi baa n'adwo ne wo bɛda no yɛabɔ mpayɛ wabɔ mpayɛ ada radio ho hyirabababa wabɔ mpayɛ bi a tons akɛseɛ ibala kabala mepa kyɛw ɛdɔn ne bere yi wabɔ tons ne bi ɛyɛ ne se fa enkyene na fa coins maako 5 na fa 100 cedis yebegye ma manyanka ne eno ɔma yɛ akwankyerɛ na wo ba enkyene no mɛsan de adeɛ fofora to so me de adeɛ foforo bɛsan ka nkyene no ho anadwo yɛsɔre abɔ mpayɛ di mpayɛ mepa kyɛw sɛ wogye wakwankyerɛ na ɛnkɔyɛ no wɔ wo mpena dɛm ɛmfa ato panka ho na mesi yɛbɛwie akwankyerɛ no wobɛdi adanseɛ firi sɛ efia ha akwankyerɛ ɛne mpaebɔ ɛne Nyame asɛm ɛne nkɔmhyɛ ayaresa ɔgye som ɛne ɛkɔ so ofia ha. Ma yɛnhyia 21st of June ɛwɔ Accra Madina Abuko bi transformation agent ma yɛ krado me to nsa frɛ wo sɛ ma yɛnhyia sɛ afiada no 21st of June fa wakadeɛ ne ka ho na bra bɛhyia na yɛnhwɛ die Kristo ɔbɛfa n'akoa so na wayɛ. God said I should pray for you. Yes, sir. And I redeem you from Jesus, that curse. come here. The spirit entered you Exactly. because when you saw the spirit standing at the gate, Yes, sir. the spirit stood there for about 29 to 30 minutes, but the spirit vanished. Exactly. You didn't see the spirit. Yes. Very accurate. See, the spirit entered you
And the spirit is ever ready to kill this lady. No, not my head. But for you coming here today, you know why I show this symbol? It's a symbol for Prophet Hubert Angel. Yes, sir. My spiritual father. Yes, sir. So when I went there, he gave me this symbol and said, hold it everywhere. Yes. I honor the grace upon his life. Yes, sir. And this lady, Yes, sir. she does, honor a lot of prophets. Yes, sir. Prayer create. Because when I wanted to pray for her, Yes, sir. I saw Prophet Collins praying for you. Ah, gee, it's true. I told him that I'm coming to you. Yes. Prophet Collins was even doing some directions for you. See, for today, Prophet Collins has prayed for you, but I am the state prophet, and I am the firstborn of Prophet Hubert Angel. So whatever you want to see today, you will see it here. Onyankopɔn de nkɔmhyɛ adom akyɛdeɛ de ama me akasa wobetu anamɔ na waba obi betumi aka akyerɛ sɛ na media di fusam yɛ dan media maasɔre a menkɔ deɛ na wabɔ ne hwene maasɔre a menkɔ deɛ yɛmfa nkɔmhyɛ nyɛ hwee fake prophet for me pa akyɛw sɛ wa mensuo ho a unhu sɛ wɔkɔtɔ bɔ wa paa ɛno nti adeɛ bi hɔ ntina akyire ɛnkeka deɛ wopɛ na nyame afa yɛn so nkɔmhyɛ bi yɛbɛhyɛ no aha biara yɛwɔ before and after yɛhyɛ nkɔm sɛ wobetu kwan a saa nkɔmhyɛ no ɛbɛyɛ adwuma yɛhyɛ nkɔm sɛ wobɛwo a nkɔmhyɛ no ɛbɛyɛ adwuma yɛhyɛ nkɔm sɛ wobɛnya adwuma asɛm na yɛkae no ɛbɛsi pɛpɛpɛpɛ me say 21st of June ma yɛnhyia wɔ Accra Madina Abokobi saa no pasɔre no ɛbɛyɛ hu firi sɛ Awurade adom aba me so Jesus Christ adom aba me so na wasra me ngo sɛ ne mmra me pae ɔgyeɛ ne fa ahodie mfa ma nipa mma na wɔn a ɔmakoma abubuo Christ ne mfa me so ɔnkeka ɔmakoma ne mmom na wɔwie a ɔma nidaa soɔ ɛno ti na 21st of June yɛn nyinaa yɛhyia wɔ Accra Madina Abokobi wɔn ho so kɔ ɔhwehwɛ coins maako 10 no kan nsɛm fa gu coins no so wowie a per 100 cedis ɛyɛ mo no ka wɔn nsɛm nyinaa fa gu so ɔba na apɛ sɛ wotu kwan a pa passport kuta wɔn nsɛm bra ebia na wo pɛ adwuma wahwehwɛ wɔn nsa nkaeɛ fa wo CV no nso pagya fa bra saa nnɔpa no yɛbɛbɔ mpa yɛ di mpa yɛ awe mpa yɛ ne apae ɔgyeɛ ne fa ahodie de ama nipa ba na menim sɛ kuromanu a wɔbɛyi hey sister Angie menim sɛ woba ante sɛ wa menim sɛ wɔna wɔn mani nyinaa ba ɔmo bɛnya adwuma ayɛ menim sɛ sister yɛ a wɔpɛ ba na wɔayɛ wedding na wie na wɔhyɛ dan mu na wɔhohoro na wodiem te sɛ nkukuo yi wɔsɔre aba na ɔne yɛabɛdi nhyiamu me se demonstrate Kristo tumi amu ahu sɛ yes aso bibi pa bi betumi afiri Nazareth aba ana na mɛka kyerɛ sɛ fo wani bɛhwɛ adeɛ 21st of June ɛwɔ Accra Madina Abokobi me pa kyɛw ma bɔ me ho so aboa me ho sɛ me twɛn wo haw no na wo haw no baba biduru ha mebɔ di Jesus Christ na ɛhaw ne nkotodwe nyinaa ɛbɛkoto ma yɛnhyia 21st of June ɛwɔ Accra Madina Abokobi minim baabi a wohwɛ me firi but sɛ wobɛtumi abɔ wo ho so na wasɔde aba 21st of June me no kase na wahyɛ ase na woboaboa wo kwansi na no maako 10 na no wowie a na wapɛ 100 cedis na ɛyɛ mono no na wahyɛ ase na wobɔ mpayɛ because fasting na yɛyɛ no minim sɛ wode wo ho gyim saa 3 weeks fasting no me se yɛ baba be breaki fasting ni nyina yɛde akwankyerɛ na ɛba betwa toɔ na yɛwie pɛ wode yɛhwɛ adanse yɛbɛpiepie. Who remembers the Pentecost pastor's daughter? Who remembers that lady? I prophesy here, I wrote the passport number and I mentioned the name of the person who decided on her visa. I mentioned that I said, I am giving you visa today. Yes, sir. You will travel, you will not spend the Christmas here. When I went to London, the lady was there. Hey. Your father is a pastor at Church of Pentecost. I am seeing Pastor William Weber's address. Your father was working around the chamber.
lady? Who remembers her? Who remembers? Oh, show me your hand if you remember this lady. If you remember this lady. See, if you are watching us, this is the lady that I prophesied. You were all watching online. I prophesied to her. I told her that you are going to stay in London. Yeah. You are going to stay in London. Yeah. And I prayed for her. Yeah. Hi. She is a daughter to a Pentecost pastor. You remember? God is sorting you today for your father working for Pentecost Church. Yes, Lord. For 24 years. Thank you, Jesus. God will never put him to shame. Thank you, Jesus. So the diligence of your father in the house of God is saving you today. Now God has redeemed you from the curses of the Lord. Thank you. And now I am seeing traveling mercies, traveling doors. I receive it. I am seeing this. G 3 9 3 1. Hey! That's my passport number! This is your passport number. Daddy, that's my passport. Your passport number. That is my I am seeing two white men. One is a lady, one is a man. I'm seeing two white people. One is a lady, one is a man. receive it. They are there as psychologists. Jesus. They will be working on your traveling. They have to take a decision. I am seeing Maria, and I am seeing hell sent. These white men will be deciding on this passport number Jesus. for you to get a visa. Yes, now, I saw the angel binding their heart together to take a decision. Now, like they will refuse you, but now God is reversing the whole thing. Which country do you prefer? Daddy, please, UK. UK? Yes. Okay, when you mention UK, all of a sudden I saw her standing at UK, and I saw you standing at a particular place. I am seeing Destiny Kid. Destiny Kid. It's a nursery school. It's a nursery school. It's a nursery school. It's a nursery school. It's a nursery school, Daddy. It's a nursery school. Yes. I am seeing this girl standing there Jesus. and was there talking to someone. And the person is in charge at that nursery school. And the person is your family member. Hallelujah. Yes. Powerful. Hallelujah. Amen. So, I dreamt that Daddy was praying for me. I used to watch Ogyaba TV. Okay. And I dreamt that he was praying for me. So, I came home. Fast forward, I came home after my national service. That was during my national service. I started praying for me. So, fast forward, after my national service, I started following Ogyaba TV. I started watching Ogyaba TV. So, I felt in my spirit that I have to go to Abokobi. But my father is a Pentecost pastor. So, it was difficult. So, I prayed to God. And I told God that, God, if you're actually talking to me, I'm going to tell Daddy, take me to Abokobi. Hi, you are going to tell your pastor, your father who is a Pentecost elder, pastor, to take you to a prophet. Yes. Hey, what abomination! Yes. This is highly spiritual. Oh, my father watched you.
agreed. Okay. He agreed. So we came. When you came, what happened at church? I just want you to brief it. You were there and I called you. Daddy, I was the first person you called. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Me kind free. So for my free so. Okay, sir. No. 1, 2, 3. Your chest here 3. Papa ya what way 4, 5, 6. Okay. Mama, Jaunaso. God has a covenant with you. Thank you. Stand there. See what I'm seeing now. God has a covenant with you. Yes, Daddy. I receive it. God knows you. Okay, Daddy. For you to know that God knows you whilst you were in your mama's womb. Okay. I am seeing 25 years. Yes, please. And I am seeing 6 months. Hey! And I am seeing 4 days. Oh my God. I am seeing 11 hours. 15 seconds. So you are 25 years. Yes! 6 months. Yes, Daddy. 4 days. Yes, Daddy. 11 hours. Yes, 16 seconds today. Professor, The covenant of your father and your mother is guiding you today. Yes, Daddy. So I am here today to renew the covenant with you. Okay, Daddy. Because God is not done with you yet. Okay, Daddy. Thank So you. I said you are 25 years. Yes, please. 6 months. Yes, please. 4 days today. Yes! See, you were born on Monday. Ah, See, God has spoken to me. I am hearing the name Patience. Wilberforce. my God! Adreni. That's your name. Can you celebrate the oil in the house? you are far from here. Carry on, And you called me. You spoke my name. Hey. My sister's name. Hey. Her new husband's name. Hey. You told me what happened on the 17th of December. Ow. That I would have died Ha. by the power of God. But God saved me by his angel. And you said to me that I have to be in a I am in You are far from here. December last year. Something nearly happened to my sister. And I'm seeing myself in December 17th. I'm seeing a wedding. Yes, please. Your sister had a wedding. Married. That is your sister. Yes, Eunice. Dr. Eunice had a wedding with Dr. Dennis. Dennis Arinda Achio. Professor, imagine. Hey. Shut up. You are far from here. God has spoken to me that your father is a reverend minister. Yes, please. Your father is a pastor at Church of Pentecost. I am seeing Pastor William Wilberforce Adrian.
Can I prophesy? Prophesy, General. You are far from here. Shake the ram, Metro. Hey. Can I prophesy? See, I am praying for my sister now. I will renew the covenant for her now. Amen. For your father has fought a good fight. Okay, please. He just even retired from pastoral. It's true. That was last year. I am seeing 31st June. Yes. Your father was working around Bechem. Can I God has spoken to me that your father has worked for Church of Pentecost for 24 years. Yes. With your mother, Mama Iris. Oh my God! It's true. So Iris. your father had a covenant with God that I will never bury my child. They are supposed to bury me. That covenant, the devil wanted to break it. I am seeing 17th December. That is true. There was a wedding. Yes, please. Between Dr. Eunice and Dr. Dennis. It's true. That wedding was being held at a Fienya estate. That is how we live. At the Church of Pentecost. By then, you were the maid of honor. Can I prophesy? Prophesy, the state prophet. See, when you were there, yes, you were feeling some burning sensation in you. And you were feeling some feverish condition. By then, you were the maid of honor. Yes, please. You are correct. And you were not feeling fine. They launched an attack, and there was a demon standing at the gate, trying to throw an arrow. But the angel came to stand in front of her like this, and was receiving the arrow, and said, "This is not supposed to happen." So that the man of God will be shedding tears. I will never allow my servant William to shed tears. Oh my God. I will never allow this. This girl was supposed to faint at the church. Jesus. For them to rush her to the hospital. Jesus. Like she will pass on there. Oh my but God said, no way. God didn't allow that. And that day, you were so frustrated. Though you were the maid of honor. To extend that even your friend, Noel was calling you, but you didn't pick. It's true. And after everything, around 8:30 p.m., you called her and told her that you were busy. Can I prophesy? Daddy, you proved to me my passport number was exactly what I wrote it on the board. Daddy, you wrote my passport number. And I even mentioned the white man who will decide for your visa's name. Daddy, yes, Daddy. And I said, I have given you the visa. Yes, Daddy. And now you are here. I'm here. I am seeing two white men. One is a lady, one is a man. I'm seeing two white people. One is a lady, one is a man. Receive it. They are there as psychologists. Jesus. They will be working on your traveling. They have to take a decision. I am seeing Maria, and I am seeing Helson. Okay. This white man will be deciding on this passport number. Jesus. For you to get a visa. Yes, now, I saw the angel binding their heart together to take a decision. Now, like they will refuse you, but now God is reversing the whole thing. Hallelujah. Amen. You see, this is what the Lord can do. Yes. This is what the Lord can do. Yes. And I even said, I am seeing you standing at a certain school, yes, Daddy. nursery school. Yes, Daddy. And now they will come and welcome you. Yes, Daddy. And it just happened like that. So. Can you celebrate the oil in our house? Which country do you prefer? Daddy, please, UK. UK? Yes. Okay, when you mention UK, all of a sudden, I saw her standing at UK, and I saw you standing at a particular place. I am seeing Destiny Kid. Destiny Kid. It's a nursery school. It's a nursery school. It's a nursery It's a nursery school. It's
is a nursery school, Daddy. It's a nursery school. Yes. I am seeing this girl standing there Jesus. and was there talking to someone. Okay. And the person is in charge at that nursery school. That is it. And the person is your family member. If you are need to media dance, yes, I need to meet your chum say, oh, Omoqua, or Masham, and your brand Yashishahu. Ah, bra, Yashishahu. Now, when G Christo, you may say, me person with G Christo, and then on quantity, the person would G Christo tea. The person was dancing to Mrs. Sakon food man ever soon Christo. Aye, the person was shepherding at Tia Pansam. The radical Cambo Musa, when your baby, yes, eh, make us so much. My social, you see the tear, and routine. Every day, you say, and I'm young cafe, your yard by your men young camp. The Jessica say, Yard, the Cambo, me a good child, your men young camp. I didn't tell you. You so a year, supporting young camp. It is said, ye via Ogyaba, Ogyaba, air so, not air so, not air so. And Rutina, me shall go the Jumas so many years, then call for Muda, the Bia Mefa, outside Ghana. You ye go to where Juma winning, baby, a mekopia, Meconne Juma Cosso, Adintra, be a home nipa, with Sunsumunia say, to make a canyoma bomua, BBC, and Mutina Metons Afro, we are Juma be Encoso, the patch of my yenshia, we are Juma be Encoso, my yenshia, South 21st of June, we say, my yenshia, Yankee Canyoma Mums and Yansha de Chris will be your mount. Aye, empty 21st of June, a yes, sir, Fiadano. Yena ye shia wo Accra Madina Abukubi eda na wo de ba wo kope won chine no wo hwia no wa pe wo kwens ma koma 10 kan won sembu so kan wo mana sembu so yo wa brochi na wo pe nkrata wo nya ye kan sembu so yo pese wo nya pa no kan sembu so wo pese wo nya white wedding kan wa sembu so wo ka sansem ni nyina awie pe fa twen na fa be hia mo Accra Madina Abukubi na sede ye no ebe mma so ne yɛ akoma nyanka ne ani nyanka na yɛ fasting sɛdeɛ yɛyɛ no na yɛ kɔnso a yɛbɛtwa ama mu nyina mahu na yɛ hyɛ fasting na se a yɛ hyɛ nyanka fasting na se a yɛbɛsan mama so ate mepɛ sɛ mudi adanse yɛ mepɛ sɛ sɛdeɛ nkɔfoɔ de range of verse ba hɔ bɛbɔ afɔre akɛse mepɛ sɛ wo nso baba bɛjoin ni ɛno nti ma yɛnhyia 21st of June ɛwɔ Accra Madina Abukubi na saa da no Jesus Christ obeye mewurade na maye na kwa maka kire say so baba bedu ha must take see yakwan na menkasa. Sir, have you heard the name Reverend Dr. Francis Sowu? Work it medal. Have you heard the name Francis Sowu? Your uncle. Your uncle. He took me to where I trained. Stand here for me. Prophesy, Major. Hey! Work it, Major. In the realms of the spirit, this is what I'm seeing. If your uncle is having a daughter by name Juliet or Juliana, Juliet Sochefe, Sowu. Oh, you are. Make us say, I aso power way and just a meeting. Sakasa be briba, Macassa, that's the 21st of June. One power punch and I'm here. Now, once one man may yet Dachi billionaire. I'm a buffia, and you did it. Do baby, I know can some, and I made the Minisika, and the Bako Munus of Minisika, and the Bako, the patch of we say, dear, elf for Sabbath here. A ya quanchra elf for Sabbath here. I will be anywhere. Hey, or because I quanchra with the air diama, and then inching, and Seneca Carabina will be a good idea. And then the quains and now, or to say, be the form crowd one fan, they say Pema, whom I pretend. Ah,
wo ho kyerɛ wo sɛn kura wo kɔto sequence da fo ma wo mfa no be se pesa sequence ma ko 10 yekogye ne nyina mu amanyanka ewie a wo pɛ 100 cedis mo no na de aka ho no waba wo baba bedru ho pɛ kai wo mo sɛ papa kan sɛ wo de ade bi bɛma me a mede bɛto ɛyɛ enkyene no so wo de ade bi bɛma me a mede bɛto ɛyɛ enkyene no so na wo ubedi adanse. See, I am seeing a church at Fig Farm or Pig Farm. Pig Farm. There is a church there. This is a great man of God. You are marvelous. You are marvelous. You are marvelous. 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 You are marvelous, yeah. Can you dance? Marvelous, yeah. Say, you are marvelous, yeah. You are marvelous, yeah. You are marvelous, yeah. Marvelous, yeah. Marvelous, yeah. Everybody say. I will call you my miracle. See, yeah. This God is a good God. I will call you my miracle. Work it, Michael. Sir, this is a laser. Sharp. Sir, God said I should tell you, you are having it in mind to leave the church. Don't go. Thank you. I'm seeing the church. Going to the church. See, I'm seeing the church at Pig Farm. Yes. Now, the congregation has reduced drastically. And you were even complaining to one of them. You were telling Juliet. I said that. Now I'm coming. Don't prophesy for me. Let me do the talking. Let me do the talking. Just confirm. Pastor, I sent video of the church. I said, show this video to Pastor. So, this is what we have labeled for. See, the church, 3 days ago, yes. I'm coming. The church has reduced drastically. Work it, Major. God show you something about the church, but when you talk, they don't follow. Because God show you some witches in the church. Can I prophesy? I serve a God who is powerful. Hey! Yo. You are far from here. Na sada no 21st of June a Seer group of companies my sa ade we say amede ma onipa biara ade we say onipa biara obeba 21st of June ai my sa ade we say bia ma bosom paya mede ma nipa biara wo bewura asore ho wunya baba bedru ho wukuta wo kwense no wukuta 100 cedis na wo de bo afode de amanyanka no ene kwense ne nkyene no na se wo baba bedru ha ka kiro mo se papa kan se o ma obia ade we baako wo behwemu no na me spiritual mother ne picture bom wo behwemu no na me nso me picture bom ne se ewieye brim wo ma metu Jeremia wo ma metu Hezekiel wo ma metu odifo Elisha nemu oba beto Dr. Ogyaba ene ne maame Archbishop Genesewa ye pese demonstrate Nyankopon tumi ama wo hunu se Jeremia ni ho a Ogyaba wo ho ma yenhia 21st of June wunya baba bedru ho pe na wabusa akwankyere nase na ye de wei e de amaw na de aka won kyene no na de agu kom
21st of June. Mrs. Adan, a Radeberman Homeneso. Na me na koa. Na mabudi for Jane Yang Kuponi Din. Odi for John Mensa Church of Christ Spiritual Movement. Saadan. Me boni din ni Yang Kuponi Din. Na bibi be si wo ho. De wo pentafo no be wontafo. De wo pe adwuma ne nsabeka. Mesra 21st of June. Saa no pasore no. Ye no Accra Madina Abuku bi no. Wo ba me se pe queens mako 10. Tie odifo akwankyera wo de ma wo. Pe queens mako 10. Pe 100 cedis ayam no. Na bra be hia me. Wo ba pe wonkyene no. Local salt adankyere ni bi kakra bi mpacho. Hwe no ankofa nkyene boto ba conference ho. Afe wo baba be duru ho. Na wo de wakwankyere ni nyina kyere pe. Yebeyi we baako. Na ye de achew eye free we eye free enunti wunya ba bedru ho na ukuta wakwankyere na ye de we baako ebe mawo na mmom se wunkuta akwankyere na wonya ready se obeti odifo nu mu asem nti we no ye mfa mawo be se omo a omkuta akwankyere no ene ye de we kwaka akwankyere no ne ye de abompa ye anadwo ne ahwe de awurade befa ye nso wa ya mawo minim se 21st of June, minu mienu nyina yeshia ewo ehe Accra Madina Abokobi Accra Madina Abokobi awo shebre entofo mu da media de frame ne prophet doctor Ogyaba Obrempon. Hey, sa 21st of June ehwo na wo behunu se ampa awurade ayi me se memini the state Seer bra yemfa nyoma ngu akwam na hyebre ne nsesa maka kyerɛ sɛ enyame na me be ya mawo na mmom Kristo ena ebefa me so na waye na so ye wi a na de animunyam hye ama awurade maka kyerɛ sɛ Yankopɔn ama na basa so ɛwɔ me so a ewiye bremu empempem di adanse wo mu di adanse so ye mpanyimfo bra na bra beka me ho na 21st of June yenhwe say Jesus Christ obisi abehwa. God bless you. You have taken someone as your big sister. I want to talk about something, and it concerns about oti dodu. You were even telling someone that he should pray about that man because that man is a husband to a certain lady. It's a private matter. Mina. Yeah. Mina, yes. Yes. So it's a private matter. I love you. I love you more. I said that. Munioso everybody on me aya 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 be ready on me aya. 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 I see no. Yeah. Be ready on me aya. And then I see them body. Ejabra. Yeah. Go and then the become papa penny says so on make the years why so who power and carcass of the back. Tell Mr. Me buy and now me now say now that time. I am me kaipa now mama quanchre me mawa quanchre am koye yes say me now atwetwe was some kase ma atwetwe mo mo fu aya kase nyina dia quanchre be kwa kwam. Wonderful, powerful. Hey, Papa ni buy no. The nasi atatai. I'm say, hey, eja adan onye mo se there be na se bra.
wobɛhia akwankyerɛ wasa adeɛ bi wɔnyɛ mpaebɔ wɔbɔ mpa yɛ broskoto sa wohunu hwee wohia akwankyerɛ yesu bɔ mpa yɛ wie no na hwee siɛ wɔkyerɛ ne frɛ ni sɛ nkɔkohoro n'ani wɔ sie so lem wɔkyerɛ na akwankyerɛ sɛ ne frɛ ni no ɛnnɛme no ka sɛ wɔyɛ pentecost ɛda I'm telling you wagye akwankyerɛ di na wote fie na mema ne frɛ ni kora yɛ akwankyerɛ na wo ɛda dekin wo sɛ wɔnyɛ papa ne di akwankyerɛ no so yɛ ne nase ataataa wɔde kyini hospital kɔ na hehe ɛnso still ɛmfa akwankyerɛ tɔ fam sɛ tim ɛna papa yi wayɛ aberanteɛ sɛsi a wɔte ano wɔsɛ ahoɔden aba wɔ ka bi kyerɛ nkɔkorafo no ɔmɔ fie no ɔmɔ wu nkakra ka ɔmpɛ sɛ ɔmba ka bi kyerɛ wo mɛka ne sɛ obiaa mfa no mmra mɛhyɛ Ogyaba nsa ɔbaa ne ho bɛtɔ ɔde ne ho bɛhyɛ Nyame nsa na me mahwɛ wɔ ho bɔnsɛm kɛseɛ ma ɔluma bɔnsɛm kɛseɛ ma no hwɛ wode yareɛ na wode abɛtena na wo sɛ ɛnkɔ hwan na ɛka kyerɛ wo ɛneɛ woamma fie ha papa no ɛtum nika no ɛsi a wo fa no kɔgyina park no so wɔsene wo same boat hwee na ɔkɔ hwɛ hallelujah ɛdɛn na Yesu ayɛ meyɛ bebree ama me ayɛ bebree meyɛ nurse okay mepɛsɛ metu kwan okay ti mebuki me exams okay last April but before sɛ mebuki yɛ no ana mebɛhu okay sɛ pɛsɛ mehu deɛ ɛkɔ metena w'anim a naka kyerɛ me sɛ deɛ mede ma adwene abu sɛ mpɛsɛ me baabi a mpɛsɛ mekɔ no ɛnyɛ hɔ okay tena ma adwene yɛ me naa sɛ deɛ abɛyi deɛ ɛyɛ country wei nko a na asɛ yi mu bebree yɛ den ɛkɔ nobisa sɛ matwerɛ exam nam sɛ wode menya ntwerɛ ɔsɛ okay menkɔtwerɛ metwerɛ exams ne wie results ne baɛ metwa requirement a country na mede ma adwene bu no ɛpɛ no ma mɛkisɛ baako pɛ but akɔhyɛ baabi foforɔ nti papa asɛ mu ɔka yi ɛno na abɛm nti na I was a little bit confused sɛ deɛ na meyɛ bi nti mebaako ma sɛ mbaɛ na daaro ni hɔ nti mebɔ mpaeɛ na mekɔ nti na mopɔ na nkyerɛ me kwan menim deɛ ɛyɛ but manya new country so manya new offer so megu so meyɛ mem sɛ mmerɛ pɔwesɛm kɛseɛ ma Jesus adanseɛ ni maka kyerɛ sɛ wokɔ asɔre bi na wɔtwe kwasi adaduru ɔm sɛ megye yaba dabi ɔmo ɔkyɛ nkɔma wɔ hɔ obi sɛ mɛhyi ya no so ɔbɔ ahu ɔnhyia Yesu bia ɛnneɛma nkɔyi adanseɛ bi ampie wɔ hɔ a saa asɔre no mesi mu nhia hwee mu hia headmaster mu hia teacher ɛna mu hia school feeding program na mmoa saa asɔre no ɔma mu school feeding program because any school difference bi anim wei ni afra na asɔre wei ni afra na wɔde akwankyerɛ gu akwam ɔba bɛduam sɛ adeɛ na yɛsei ɛbɛto afa ha ɛbɛyɛ osei ampa saa pɛpɛpɛpɛ asɛm na ɔka kyerɛ mmeranteɛ na wɔfie ɔno ka kyerɛ obiaa ɛyɛ branteɛ te sɛ keka wadwene kyerɛ biaa like woyɛ biribiaa hu ne sɛ fahyɛ Nyankopɔn nsa afei so obi ohunu adeɛ sɛ hwan sɛ prophet Dr. Ogyaba na ɔnkyerɛ ɔkwan magye me tu woama ɔnsɛm kora me magye me tu because woyɛ dɛn me na mehunu adeɛ no menim sɛ mahyɛ ase ɔka kyerɛ sɛ mekɔfa adanseɛ mbra wei adanseɛ patɔ me sɛ patɔ bɔnsɛm kɛseɛ magye sɛ